na chese ogifo bosume no ne da tosu dunai DJ Obonki ana oguso a wobo ye nwuma ehwam se ya enti ya dan a odobeba na bomoden a se sima kakra bi e wo ye ni mu ide obetime de waso afam ye empani si obi benya wa eno ane yade enti se wa ma pom din ama na se bia wa ma poti enso antimi ama nya de odoba obetimi ne odo ade odo yie enti ena nwumre ye ba bedi nkomo na Dr. Penia make say what many mo ye ba be bon nkomo no so ahu ye ka abibiduro pa kofa banfo no aye one of them se fa bibiduro yemfa nuro yemfa haban ne hahama yemfa nuahini ene na bena no emfa entu yade bia se dia mi boni dia me ka say hey doctor we ya mpacho an onim de pa ne kwan a ofaso a ohun nyade no ya na no dene obekọ baabi no obehwehwe mu a ya yehu baabi a yade ne wo nanso nye doctor we ya abison for yani integrity natural clinic for ene ba be bon komo na anwumere obi onuma o kan say ye ba be bon komo afa ya pom den ho a no aye chewa yu afidie na firi wo obi be say wo ye wi na advance ye didie mu ene ye nsunum ntia masabre de yade ye common enti ye ne Dr. Sante o nimdie onimde ewo kwa ye faso na yetimide ehahama nubrani nuya hini no ene kwa ya Dr. Faso otimi hu baabi a yade bia hye no ene doctor be kire ye doctor be kire because ya na no ode pa hey ogba ya osiminu ya ba minu ya be ma we ne how Emma Remfisa Integrity Natural Clinic wa Santimantam wa say ya yewo Ghana legend ehon yewo aye ben Menshia Government Hospital no enti se bia ofri aboabu station na adu ani chirom se de yewo ko Menshia Government Hospital hona ye from baby Ghana legend ofri ono ma na wakogo ye filling station ehwo asem na meken ebi so no be so frede cham so frede cham so ba bedru Menshia aye runabout wonom na on say okwa no aye miensa famcho o phone se ni fa so say na Akoma FM enya hwa ehode ye ko Menshia ahifie enya de to so mi no nimam de wo left no obon se goye filling station no free goye filling station wa na bonse Ghana legend and a twaso Integrity Natural Clinic odaroma meka se bia na ebi nso ampon mu kofie anansa fansu no bi frifia wo kwa adwuma so enei mobile phone sunti yanko ba bi nyira enti 0243 45 9385 0243 45 FM 93 and 85 0243 45 93 and 85 Doctor Asante Doc mame mu adwona me mu akwaba emra Akoma 87 pon FM so nwumre me nua legend my joso Doc na nwumre emponu mu tesan me ho den sa kwaban yo ya den amiase opani bi was you enkan was nkante wom yes emponu mu ye no oh nyame adaroma mesume ho ye pa Akoma FM ye kan Dr. Santia en miso wonimdie ewo Bruni be se plant medicine practitioner unimu pa anti ya ne empese be kan dentin bebre sa na Dr. Adia ba kwa ya na enwanwa eni se yani emu bia ya ba waso ye pen eni obi a waba waso ye pen wodi ye be di adanse ne be kase ekon ya ofaso a wo dictate yade so easily no eya na ade bi won nti asenhye de ne miemu de nti ase secret no ene de he doc yo minua ma me fa wo kwa wo de adum mi nche tiefo joso good ene eye Akoma FM mrante ne maba wa da kese
we chairman and my baba. I na omutete breaking kakra. Menu ya no kwaseme omu nyina ne se onipadua no se de Nyankopon se aye no Bruni beka say the most complex machine on earth. If you bie no asase so a eye hwanyan nwonran se nipadua no. Computer bie ni ho a eye nwonran hwanyan se nipadua no. Obeka say computer no mu hwan na nipa na good. And it's a computer ya won Akoma FM. Na se beye anase obi obefa to no ho so se nipadua no ho adwuma no obeye se obesiesie bra ba bia to chema no na wafa adwuma kese pa na to no ho so na egiade sua ekwachiri na watimi ate nipadua na se de obaade ne se hihye no ene se di esi ye adwuma efa ene ohawa horo etimi sore ewo miamia na ya na metade ka eye mfato ho ofitani a wonim na adwuma no wonim ka no components no se de yesi ahihye no ana onim se de bia se ye adwuma efa ene ohawa horo etimi sore ewo miamia ya nipadua ne tie Onyankopon nya asem no wahihye musuaku nipadua se musuaku be du baako ena woni padua ne mu yes musuaku du baako said the anatomy ekire no okay na musuaku no eye nipadua na akwa ahodo bi omo ye adwuma bompa na ya form na busuaku obone se organ system okay e wodu baako ebre ma me kwaa ma me mu bodini but me ka baako bi ana me no bi bibi ti se ebusu e cardiovascular system cardiovascular system eno so ya de no doc nipadua na busuaku kese pa baako no na wakoma ana yakoma yentina moja famu ene moja enam ntire no mu no ene ka bo mu eform saa ebusua no saa cardiovascular system no eno no enti obi ba no se ebia ne scientific na wanya stroke ana se na koma ye boss pe no nkomodie mu no ne mehu ebusua kura ese me koho ya ni free no akwa ho no ntem ti said ye ukọ fitani ho na ukase ogia no change a ati afa so eno eye ye friend transmission sana kan no nya fe no ukotu kan so nyina no abehuhuru mu nyina me kire di ntra ma metimi hu yare ntem no me no nkomodie mu no aba me nche no bisa o se then utinka wo nipadua musan wo boss wa ne me hu ebusua kura me koho so so bo wa me ko ebusua ku ye no respiratory system straight na Akoma FM se wo se ojonso a emu ye oya me ko the urinary system se ebusua ku na me ko okay se ya wo asema me ko reproductive system wow me ko ho a minim individual organs kuma bia drop sa busuaku no eno ye first line of it enti symptoms na obeka akere me no senchane ahu ni padua mu no ebo ama metimi kọ eho no straight na ama metimi ehu se okay mami misa we komodie diagnosis anase obehu obi yare no the Akoma FM part woni na komodie okay ona de no ana onim ba bi a enema edokro no enti mi obi so am a listening doctor mi tie nkofo asem tie wa na the questions so abusan pakro okay na menya suspicion bi say now so to make sure no me will lab e hokra na kame ba ise obi chire mu a se bia se de o ka se cardiovascular ehonum yanka o ba behui na mpese mbisa senti obi kan ya na uhu ya na no ano na o ma nura na ai obu onu ma obetimi atwara info sheet battery obewe na duro one pe enso na bi abekona uhu anto wo no ye ne sei unso sana good doctor bia ewo ni suman okay ye suman ene lab no ene scan ahoro ayewo
ɛhɔ ne yɛkɔ abisa yɛ suspect bibi deɛ woka yɛ deɛ ɛbɛyɛ sesei but yɛmfa suspicion no a nyɛ adwuma te sɛ deɛ police for yɛ sɛ wɔyɛ suspect ɛsusu sɛ gye sɛ wɔkɔyɛ nhwehwɛmu na wɔnya evidence ansa na wɔtumi ɛdena akɔ court na Akoma na FM kyɛ sɛ afei deɛ yɛasɔ no dua saa na yɛ adwuma no teɛ enti mehwɛ na mepɛ proof a na mayɛ request na mede akɔma me lab foɔ no monyɛ no dwonso na monyɛ test wei ɛma me matwerɛ test ne din na ɔmayɛ ama me ɔmoyɛ de ba a meredi report no wie na sɛ confirm me suspicion a deɛ na madwene yɛ me no a na kyerɛ sɛ ɛsipi afei na yɛkɔ treatment kwa yɛbɛfa so a yɛbɛyi wɔ ha no ɛde afiri hɔ na basically no Doc, me bo answer bɛka basically yare wo hoyi no ma me fa number no ntudwe sanse sɛ de wo si kire on siem no nkomobɔ no dododo sanse ye ba wa so ye nim sɛ bibiduro nyina ebi wɔ hɔ Ghana de Malaysia, Hong Kong, Australia, Japan, India nom ana fa man bi enim sɛ Greenback as when it's come to and in terms of a bibiduro so ɛyɛ ade ye pa no ma me fa number no ntudwa biem na ansampo no wato aso wɔ hɔ ama me 0243 45 93 85 pamcho me sense su biem ti bomode ansɛ obetwere biem number no de hia 0243 45 93 and 85 0243 45 93 85 doc na o to aso ama me good the na make an say yare egu ahoro ebi o ha yensa yare esai ebi o ha emoamo bi na deba infections bacterial viral fungi and so on and so forth ni nyina na ma desuanti yenimu bia se de ni su ba sitie ene kwan oda ne ho adi ewo nipadua no bra wa be contain nipadua no so eno da nchen ye wo degenerative diseases no so no no eya na bibi ti se onyini se wunyini no e de how about obehwe na be man the prostate na fra se ye kese eno enye cancer o ye fe ni BPH eye nyini no a wo nyini no ena ema ehusunsuaso bi no e wonyare bi ti se diabetes diabetes ni eguma horo mienu de ye nkwara ana ye fafiri awu mu ana ye wode ye be fa na sase so type 2 no eni nyina ye kɔ ho hwɛ empaniye tade sisiyare ni kotodwe yare ba especially se umu yedura unyini na umu yedu na umu yedu skeleton no entimi nso ane ma no load no esene car na ho den enti nipa bia nso no se unyini a anhwɛ onompe yi a etimi ma wo kyea etimi ma wo nan kontono ochika sei na wotene mo entene enti si umu kura ko asei good metru minua no ma ye mfie kwani mo fo se omo bibi be hwe yi a omo nompe omo joint na no so me ye ho adwuma kese pa because minim se de obo ade no si structure joint no ene wo hawa horo a eba ye joint ekotodwe esisi ye chiri kasa bi ye kwa chi ha ene aposo yaposo nti okuapem ni ka se wapo mu se waposo no te sei ejina homa total health se wa ho den ankasa te sei nti obi a naposo din na ye flexible ye bibia no na o wa ho den we shall for ye guso ene Dr. Asante onimde pa wasan so Greenback so wasan experience onimu yie efa kwa be fa so a akoba sie biduro mu no e be fa so e betimi atu yade bia ase de free ni padua ne mu enti ono de da integrity natural clinic no onya natural na e kire se obo ade ebobre mu enema ne desire ne mu enye ne dabi nti pa na doc ho am na ese omo ba waso eye nkwada
ɛyɛ mpanifo ɛyɛ ma ɛyɛ mɛma anaasɛ bi a mabunu ɛna ɛsɛ ba yɛ obi ɔyɛ ade nko a ɛna ɛsɛ timi ba wɔ hɔ anaasɛ wɔ hɔ a ɛsɛ otimi ba sɛ dɔk mentia anaasɛ menyare deɛ ba tempɛ sɛ me ba hɔ ho am na ɛsɛ ba wɔ so ɛ. Good, that is a very intelligent question. Asɛm bisa no mɛka sɛ abawo paa that's ɛne sɛ yareɛ yɛwɔ preventive medicine na kyerɛ sɛ kwan yɛfa so ɛsi yareɛ no ano kwan sɛ de bɛyɛ ɛma nti no ɛno na ɔmka ne sɛ prevention is better than cure ɛno na obi kɔka sɛ than cures. Yɛwɔ preventive medicine yɛwɔ nnuro ne kwankyerɛ bi a yɛkyerɛkyerɛ na ɛsi yareɛ kwan. Okay. Nanso mpanimfoɔ sɛ akwara no sɛ mu nkɔ sum na so wakɔ ama aboa akɔka no ntimi nyiwani nti wobɛyi w'ani dabi nti yɛwɔ curative medicine medicine a yɛde sa yareɛ na meyɛ both meyɛ ne mmienu nyinaa. Okay. Nti memfa bɛrima nyɛ example woyɛ aberanteɛ wanya bɛɛ 35 wokɔ 40 years sɛ tie biara no wobɛnbɛn prostate enlargement so wobɛtena hɔ ama na enlarge awie ama afei dwonsɔ bɛde kora wonhu wobɛhu ano adwonsɔ wo ho anaa tɔrɔ bi agye sɛ wɔkyem ansa na watumi adwonsɔ no dabi ɛsɛ sɛ woyɛ dɛn wo prevent animu woba me hɔ a mewɔ nuro sɛdeɛ wɔkaeɛ no me nuro bi megye firi Hong Kong ebi fi Malaysia ebi fi India Australia duro mewɔ US habanuro a yɛ formulate ne kama good ɛno yɛde yɛ preventive ɛno wɔ hɔ ɛna obi wɔ hɔ nso a wakɔ sumina no so ma aboa naka no kyɛ sɛ yare no nya aba awie enti sɛ wɔyɛ bɛrima sɛ wɔyɛ ɔbaa sɛ wɔyɛ akwadaa sɛ wɔyɛ panin obiara tumi ba me clinic hɔ ɛma no yɛ yie mmeranteɛ no sei deɛ sɛ wɔa wonim wobɛhu a na ɔdwonso a ne ɛmu yɛ ne ya anaasɛ abaayɛ a wasi soɔ na ahemfie hɔ nom ɔhaw bebree obi hɔ a na yɛ ne nsa buo mu ɛna ɔhaw aba ho obi hɔ koraa so ɔne bɛrima tena ɔne ne yera tena bɛyɛ safe kɔmfie mmienu ɔma yayayayayaya nyinsɛ ne mma mewɔ nipa pii a ɛda mayi so a maboa wɔn a maboa wɔn mo manya mma wɔn a megu so a ɛboa wɔn ebi ma afa afuro bebree enti yɛbɛka sɛ obiara ɔpa apɔmuden biara otumi ba yɛtumi tufo ɛkyerɛkyerɛ wakwan bi ɛnɛ nnuaba aba biribiara yɛ ɛde boa nipadua no ɛno yɛ kyerɛkyerɛ wo kwa a yɛnyɛ wo kapɛ saa dɔk na me bɛbisa sɛ deɛ wonyɛ nnuro firi aman akɛseɛ bɛsusei a yɛnim sɛ abibiduro mu no ɔmo nso ɛwɔ bi ɔmo nim mu yie kɔ akyiri yɛ ɔkɔfa bi abɛyi ɛneɛ sɛ bi ɛneɛ ɛni kaprɛ ne yɛntimi nsi wɔ wo nkɔfoɔ taa dwene saa but the reality ni sɛ adeɛ ɛsiane sɛ wɔn akɔ wɔn anim wɔn aduadua ayɛ farms a yɛdua nnua no a yɛte nsuo gu so round the year yɛwɔ laboratories ahoroɔ wɔn de yɛ nhwehwɛmu ne kwan yɛfa so a yɛfɔmulate aduro no eventually na wɔn de brɛ yɛn no ɛma ne bɔ ɔnyɛ dene ɛma ne bɔ ɔnyɛ dene kora ayɛ sɛ adeɛ bi a wɔde wɔn nsa ɛyɛ ɛne adeɛ a wɔde machine ɛyɛ no machine bɔ n'ani prɛ na wa produce thousands of bottles bebree deɛ wɔde wɔn nsa ɛyɛ nso no sɛ bɛɛ bɔsɔmɛ na afei no wɔanya bɛyɛ 50 bottles enti me nnuro no bɔ ɔnyɛ dene obìnrin sɛ very affordable wɔn a ɛba me hɔ no ebedi adanseɛ sɛ nnuro no bɔ ɔnyɛ dene because ɛkwa yɛfa so yɛ no yɛ mass production yɛ ne bebree prɛko pɛ nti obiara tumi ba me nkyɛn ɛna ɛsɛ sɛ no deɛ ɛkyerɛ sɛ nyɛ sɛ wo ba a na sɛ bio yɛsɛ yɛbɛgye wo ansi deɛ a woantua no nyinaa yɛnhwɛ wo ɛno ɛsi wɔ waso yɛ me hɔ deɛ obiara ba hɔ wɔn a ɛwɔ bie ba oni biefoɔ nso ba menim kwan a mefa so a metumi ɛyɛ nhyehyɛeɛ no sɛ bɛyɛ a obiara how bi ade bɛbɛ biara no wonsa mfa nkɔ sɛ wonni sika nti anaasɛ
usika so ntino ya show no it doesn't happen and see okay mate enti Dr. Sante on some board you know there Dr. Wedia Martin campaign no somebody the Yankopon kwa sama nimdie no bebre abeka said na we see nim Dr. Sante dada no enti Integrity Natural Clinic number ni biem aye 0243 45 93 85 0243 45 93 and afei 85 na Integrity said they didn't kind to Ghana yebo Ghana legend doc mpatro se no ano no Ghana legend bia bia asoja for ya papa no ma omode omo nkwa to ho edi bo man ho ban na omakọ ahomegie mu no they from old soldiers womo aso ye ehwa na obo ehwa na me wo enti me kan sa na chese me ne mema na ti o enti mema yare ma de nyina minim se ba bia mema obi ma wo ho ni ma cheni ani mu nyina enti se wote me kan number no ena ya ne hia me na me pesa me sori a frame ni ni sisi ade e besere mu doctor enche bia ye ne doctor bewie na matima frɛ doctor enti se ufri aboabo station a bomade se kwan na do ani kiremu akopie mu o Manhyia Government Hospital no wotra ya Ghana legend ene wo ho no ufri onu mpa nsampo no akogo filling station ho aha ananse bia ofri de chem so na eba obonsi oba bedru Manhyia run about one ma bomade fa benkum so ho obetra goye filling station ehonu ma no anu se Dr. Sante ono na eda Integrity Natural Clinic ano e Ghana legend eho na doctor enso edinim kui na doctor ebraba ne breban na ye ba behu ye adwuma free da ben kopem da ben te se ne free clinic na ma ba mi nko fie kra adwada ekopem memenda ye adwuma fra no pa be 8 o'clock ekobo be 4 or 5 it depends on nipa wo de a yemponen na memenda na ya na obrenti ne yapon be 12:1 na yenya kwa akofie akwaje ahome ahomeje eka apomudin one of the pillars of health okay enti binua mekono ma menchia na nabrakatu ohima Agnes mo US wow na menchia so mu hwe odendende good na menchia mia minua George also ewo kwamo the nipa nim na George ana usu seche mechia opi minua good yo enti doc me da say okay yo enti Integrity Natural Clinic Dr. Sante nie ayaresa nie abishan for me bo number ni biem na wonso watimi afa afi the doctor sorry no baby a free baby a ne numbers mobile phone sunti enko baby nyira 0243 45 93 85 0243 45 93 85 0243 45 93 85 you're from Intelligent Andrew Sakwabwa DJ Obonki the shortest DJ in town you know you be nyina yanwa enti wontim ga se matwum kwa no abrantia fanse na ya e de call YouTube enti bomode yanse obetim akọ Dr. Sante na etenka nyame aduma ye besan e hye biem gusu a neti Akoma 87.9 sansa woda Akoma so